Me my emergency Ghana shopfo ne etiefo nyina akwaba ebusua ka me ho ne na obade na se se nenso ode yenkwa asanso afamie na moja edi emu afrisane na ebusua enne mibisa se den ene beba ewa wade emu na be matumi bie na no ka kire wo ba wate sika aye ne ho ade se oye obeje ne nkwa ede afri ni se eye den pote na ebusua mesa so busa se awade so eba ye na ebeboaye ana se ebedi ye dem ana se ebedi ye yenkwa na story ne de nse bebre na wom na eya asefem ankasa yenkwa ne yenkonkotie na wo awade mu anasa fe na wo kwakwhya awade mu a wo de bi etu hofo ansa na wo de ti kwakwhya ma na se wo mu so de dan na wo de bi aye futuo na wa hye wabrabo ene wana montutu ayi ka me ho ani yenkonkotie futu sami embra sisia mawura akwaba eyo papa hote sai eyo mompaja bibi no mra soro kakrama no na ontumi enkasa muye peja kosro akoda ni nti wo hote sai eyo papa odi de sai medi adiza adiza de adiza mamudu adiza ufri hefa ne ba ha first na me ne kunu wo kolongo sese de makodi mi sister ho wa abofo first na oni ukunu wa he kolongo oya die ni me wangrani ye kan konongo kana mintie kolongo minti min kan yo force ubetumi ka se konongo kodongo ontumi edi akura bi aye kire ne ma me kire ne kasa ebi a kase eja kwa me akwada no obekase eja pa me kase kwadu ose padu kase fun kro obekase pon enti forso longo still obeka lona eti for yemfa ne sa no ni kunu wo kolongo eye konongo. Okay, ena sisi a wako he makodi mi sister ho ai abofo offense abofo. Okay, wasemu a edu free abofo abaye nim hande no hyase chire mu yie bo wunkuro se be ya me ni metiefo ni mabedwafo ye bete wase ye de na do na madiza papa am ni mi kunu wakolongo ena osole a ofrema busiafo so obekumi na me brothers for frem kan kiram say nya omo ne beba be family ama firi awale na ase me mfa me ho adwene so anam see you na ma wo akwala we no wonyanya 5 months na me de akwala no kolongo ayi abofo ho busumu yiduwe ba no na ne manya afe na nsan ya no wo ho no frem kan kiram say me mfa ne mamre no be man no be man say me mfa ne mamre no montomo bo manenye sa exercise we ofra me se me fa nkwala ne mre no no mu ye miensa we ne yo be ye nie we ne ye ketwa ana o se me fa mra na no benada enani na awotwe ina me de nkwala no koduru kolongo ho me koye no oni ho ina me frɛ me bra mu se me fa baby otene ho ya akura ena o mu se me fa akwala ne nko me fa nkwala ne nkoma ne wona kura ho no na me frɛ no na o so oni ho o wo low cost ina me ja nkwala no mpanyifo no mienu maame me maame mo me se o mu ba dia o mu ba oba ofilo koso ho ba o me fa nkwala no me te kuma sika mu akonsini na me nuane afrɛ me nua ba aketwa na afrɛ me se adiza me se ukunu so wamfa akwala ketwa na mbeka ho a wo mbe fa mpanyifo no sanam se akwala won twa anofo akwala atoanso ho anu ono nso so afrɛ me se mamfa kitwa na nka ho mamfa kitwa na nka ho a won beje won be fa we mu hwan na e ka sei be ma no sanam se akwala kitwa otua nfo na me ya de nam de akwala na ama ono se ono mimi sika mire bi me de ne ko mama FM ho ayi se mi sika 5 million ho odi sika na abre ma busiafo ntira no ompese ni bibia be kam ho sanam se sa de me na me bla penyini ni frɛ me kan kiram se enura no panompo me dasole keteso na mbra frɛ me o se me mfa ketwa ne mbra no mandina no so amfa ketwa akwala na amba sanam se bla ebe de na me de akwala ketwa we akoma be ma ena
me bisa no sa no o se ono no de ono no kan mantie sa na me se me de asem na aba ha se me de asem na aba ha se me de ba ha de na mo kan kire me se akwala no obetima atene de a mete na ama no me ni na asem anu ntira na me na Adiza nya ho abotre be ma na on ne kotena akonongo ho no ye frɛ ne sɛ odisule adi esule papa me nim de ka ho bla sule na me frɛ no wa wukunu na wunnim ne de ka ho de bla sule na me frɛ no ɛyɛ mpena twe anasa aware wa yem ho ade wa yɛ wo ho ade no obɛyɛ wo ho ade ne din bɛ no obɔkyerɛ wabusua o se frɛ ne sule de sule na obi a frɛ no etola na manfo bebrempo obi an frɛ ne sule tola na mo frɛ no dodo na anim se frɛ ne tola owo konongo akura abai owo ayi okọ otra kolongo otra akrante besa owo gas honum gas ho lady dina ho soro ho no wote lady dina ho no wote nti ho no de wokotena ho no owale me ho no ye kotena obeware wo hen obewale mama busuafo ho ewo hen ewo kolongo ha me mabusuafo nyina wo ho no me so amu nyina wo kolongo kurum ho enti hwa na obehu hwa na ewo wa na me de omu wo me wo french na me filiba ye filibetena ho afi na me bla belgi proto ho ne ye kotena ho ena mutu free french ho abetena kolongo ho enti ye ho na be ma ni behu ho na be ma ni behu me enti wo hu no so obeware ho no me ne di kan wo mienu na ansa ena me kitwa no ne me wa oye me ho ade ansa na mko wo no wo dinkan no wu mienu ansa no okoware asa enye ti se first oye me wu panyini no me ne ntam teteye ena obepa ena o man panyifo bepa ache ne yesa kabo tobo eno de ina si ye ntia o wu panyini no abe eno mekaso obo me e ma me ti hu no ye ina me ko han me dan tola ne bo ma ade wo kan uti bu ade mu ana o ke kan me ti bu bo dan mu ina manimu nyina mu ntuye ina me tuye ina mko han me dan ina mko tena mko ewo kolongo kurum ho a ina obesisa nkwala no osisa nkwala no na me nsoso mde ahomote eba akomase ha ebe ye paawo paasa ina akire osasuma mpanyimfo se omombra me pamacho me mbetena ho hwe nkwala no ina me san koye ina afede sese de mekun a mekodamu a dase na menya no mai meku a mekodamu a meku a mekumi hu mankum hu a na mekodamu a dase na menya ina mbla mse sade kumu asem abamu de eyese opa bebi fa ina mse sade me maame mu wo kurom ho ade ono ankasa de ne kokoso ena ya ade ina mse sade mintina maame nche wo kolongo mi sister wo abofo mekone ho ina mse enti wo kono wo de nkwala no me ense mu koye mienu no mo ye ma na me ma na be ma ne ma we nkwa na ye be ma e ma mienu okay e na ade o ma free kono ngwa besen kwa abofo e de na si ye ntima be ma no ka se fasa ma no ana ne manyina abe o se me mfa nkwala ne mra sese o se blamba o se me mfa nkwala ne mra sa na me kan kire se me mfa nkwala ne nko na me bla no se me mfa ne man koma no me bla panyin kan kire se me mfa mpanyinfo no nkoma no sa na me se bla man nkwala ne o mu ye ma won wale ye won timi ntete emama no me bla se waye me ho ade ni de me mfa nkwala mpanyinfo no nkoma no ne nka ketwa no de me nti ase mpo no me de mpanyinfo na akọ musa se me mfa we ni nkọ ka ho empanyinfo no mo wo mfie sensen ba ko no ketwa no wo se yes afi na woko 7 years panyini no panyini ni wo 8 years afi na wanya 8 years eko 9 years panyini na nya 8 years wanya 8 years eko 9 years ina ketwa no susu yi anya 6 years eko 7 years ena de o hye wachi nso wo sei wanya afi na wanya afi ne bosome 9 afi ne bosome 9 enti sese ya wo bra mo se fa kwara na wanya afi ene bosome 9 no fa koma be ma no enti sese ya 8 years ni 6 years no mo wei omo papa ho sese ya wa be fa o ma firi bra mo wa sese de omo se de me ba ha no no sa de na ukuada na omo se awia na ofre nkwala no se nkwala no mfa omo bag mbra fie na me nua ketewa no de odi machi ni frɛ me kan kyerem se wono no call baby oba ya
papa ni se me bla be kan kyerɛ se papa ni se on fa ni nkwala ni fa o mu ni amambla fi se o makodi o mu papa nsam 8 years any 6 years omo ko omo papa ho na nkwada nkete 8 years ni 6 years kura no sebe emma nso o mu ye emma die na ba ye nti a wode wo omo ko sa se me bla mu na emma me pressure awa saade no ayi o sene 1.5 ma me se me mfa nye ka sikamra meje 1.5 no ena ketwa ni yale ye na me ti sa sika ni mu abi koto aduro ma akwala no sana me fira no so blasule mati sika ni mu bi ato adura ma akwala no sanse ni ye sika ni emfa mra odi obeka nkiram so obeje nkwala na afiri mabusiafo ho me ma mfa nkwala na mba obeje nkwala na afiri mabusiafo ho sana mbusa ni se sana mbusa no se aden sana se se wa send sika ma mfa nkwala na mba saade no mpo me konsupa na nkwala no wo fie ena ofre ye na me phone wo fie na nkwala no peke ye me won supa na ase na nkwala no di American buy say me papa say da be na odi ye beba sana me so ansani sika no wo sani sika na me de omo beba ena me buy na me na phone wo fie me frɛ no kwa obe didi matam wo phone so na me ka te phone ade achi juada ade achi branda minim so okoka nkere mabusiafo mo be didi matam tere so asani sika mam ena me magi sika na di atena ho eni ntura na me de nkwala ne ko branda no ketwa no mpo na minti asese o se chinchira menfa me bla no mo ka nkere me se chinchira menfa ne ko ka ho eni ntura na me de asam na kwala bosome afe ne bosome 9 de yete no sa na o mo ka watwa ne nufo me ntwa ne nufo da so numpa endi waso oje nkwala na oje o ma yedai minim ebe se me ne na aja ni tira o bi ni na aja ni tira o enu tira no oje nkwala no a ada opeso oje o mo na eze wo san aba ebe se sa o so onu so se obe ya de obe kasire se mafom de ono de wonka obe ye ne patapa so sa na wote onyi ntum sa onji ntum onte se okso obekum no wa frɛ manfo aka nkyerɛ menso so no onya hunu se wa fom enti se oka mekun se bi ono gitum se wa fom na bi a obedwa atoa ba be pa o chew de anka abesa akọ papa we ka ho 3 times se mekoka ho 4 times se wa hwe ye obekumi ede ne kofa mekun ne ba minim die na bantim okase wo adiza mekun na mekume ho ana mekodam a ye beyime papa nyame na wakankyere me mabusiafo na ofre kankere mu se obekumi o man beyimi niama obekumi o se wa ye den ma first we metima aka menyima akwala we na me kompaipo o se won pese me kompaipo eno na dikan eno na minim se ya ade a meye o ta aka se won pese me kompaipo ade o ye kramuni o ye nkramufo ena na wo kompaibo onso ye kramuni na wo kompaibo eno se men kompaibo ma ne men kompaibo men so no me gidie wo ho no me se me kompaibo na enne beboa me o se me ma men kompaibo me kompaibo no ba na adane ntokantiran eno a na menim de wo ho bi endi so be kompaibo ntinu o so be me de me hunu de me se obe onu ne betena ho se ya me ankasa de me hunu de me ye no no sole me ayi ofre me bla asam ketekete mpoda me wo akwala we 40 days ma akwala na anya na awachi mienu ono ka nkyerem se de ne ho awe me mfa akwala no enko twitwaja aboboya sanam se akwala we me mfa ne mfa kurom enko twitwaja wo forest dia me mfa akwala ne enko sasam na ofre me bla mu so ono no se de ono nko na eya ade enso so no me duru se adidua ba mi ana mmebo akoma sa akopem se obe fa na duane o se mi ndi na chi nkwa afom udi na chi ya adwuma nso sika ne ba won fa ho nnam ka nkire se de me de me nsa emboa wa anya adwuma me mboa wo nya adwuma eno sa asem na na wo ho ti se me ye ne bibi se ade we de asem mienu de maka wo wa mo na anya adwuma wo be ye wo wadwuma me ye adwuma on so nya na adwuma no se na me wo ba me ba panyini ni ko ya akwala no ono ka nkire me bla no wo be ye me ho ade na wo ka nkire me bla no se me ma anye mandi na chi anya adwuma me ndi na chi anya adwuma ye nyina na be ye adwuma na ya hwe akwala no na m ka nkire eno wo ka nkire me se
ye nyina na ebe ya adwuma ahwe akora nsa na mse me udi na chi ya adwuma mu ya adwuma ni de obehunu o me adwuma ni ba na oton aburo se eba sika no hu bebia sika befa obusande bia minister nkwala obaji sika aman agin ho akanchere sika nkwala ni sola no pa ekosuku no ahunu so wo sika wo ho o ma o sika biem gise o de ani bawi ansa no ahunu so o de ani san no na no ho aton o nyi sika amma ma and is a say the would not dear how partner say akwala keto no obaji afiri mi nsam no enti mienu na nko mo kon de nkan how say ye ne mba menini ntimi ntwe chenchina keto no obaji na afiri mi nsam no enne ye mea akwala no onyanduru se mette no nso so mabusiefo enura mebla enura kwasiada enura enano kwasiada no medasori ya na mebla frame ade o se memfa akwala ne mra me de akwala na akọ sa na me se memfa ne nkọ sa na me se blade me ebede no mate akwala ketewa we ama ne papa enso so oni yire mpanyimfo ni de menini ntimi ntwe se chinchina won sanfa o mumam se mo akodi ni nsam awie ketewa no na menti asie ade oda so pewa na adiza asre yawo oda so pewo papa me de o se me maame aka nkyerem se o se me mpene e mane nwale nka mo ho entira me de menua keto abeka no ho entira no o wale a onko wale o se me se me mpene mane nwale nka mo ho entira no tobo wo maame aka kyere ne se nkodi unua keto e ma no o se me se ono na aka nkyerem be ma ne se ono na aka nkyerem se o ko wale na me aka nkyerem se me de menua keto abeka no ho entira no emane nko wale me de menua ne beka no sa na me se de me so me nka hwe se onko wale dia onko wale foforo na wo ka kire ne se udi unua keto abeka ne ho me nka nkire no me nka asam bia nkire ne sa me so no oma waka na wonka yanko woka me nka nkire so no so wako kan se o kan kire obi na onu yakoro ne kan kire me maame ade mo mama bre ni etumi de yenu kan yekunu ho ma na be ma no afese no me ni jaaye me ni ntam seti ye no ono ko me maame nkyense na saatam no de bufu abesisa nkwala ne mienu e wo ho ono akọ kan kire me maame mu se o mo mfa me nua ketewa ne ma no no ono ne no nkotena na maame se saa de ya mamra mu de akiri enuafo mpa de a entimi anka ye wo fa bade a anka ye meme wo fa bade a anka obetima awale no mimi nua odi machi ankasa de ontimi nwale wo mienu na won ne ntem te ye no no ko me maame mani se nko okope wo nua ketewa no me nua ketewa no akọhye anan masemu inso de enti wo de how pa se ni se akwala ketewa no mo se me mfa ne nkoka no ho enti se wo bra na e ma pressure se still akwala no koka no ho me bla be ma no de twato an ne kasa ye da pe me efiri se me de nkwala no ko ho no mo no me frɛ enura de man frɛ mu kasaguha enura de man frɛ no na me frɛ no ono se me se me bechia nkwala no sa na o se o mo kopepe o mo ba o be frɛ me enkwala na kopepe enkwala 8 years ni 6 years no enkwala na kopepe o mo ba o be frɛ me sa na msi yo konsini nkwala ne ba ye na o frɛ me nim so hyeda na o ka te no na me san frɛ ye na me nkwala ne kasa ye ebe se adwada no enkwala 8 any 6 years no o ma tumi tihwim kopepe baby ayete o tena ankasa ye ono nko anete ho bia nka ho obi anka ho ye wirem ana ho ye nwurem eye akurase ankasa me eye akrant ayi lelidana soro ho me ube firi ho akokuru ma emutwe ti ho no agye nkwala ya akɔhye no mo ko school a e wo ho dada na first no mo ko school wo ho no na baby o mo be twa kwan aba school no kwan wa pa gise o mo faka soro ho mpo o mo be sane aba gas mo ho soro gas mo ho ansa na o ma be faka no
kwan wa na we na wote ase de sa ankwala nketo we koma no papa nipa no onte asema ase me ma hoto nipa no onte asema ase mebla mu nyina wade obi atama kosintira no obi asuro no omu abusua obo me so ampo wa frem so afon so adidi na tem onfa mabusa one me maame mpo nkasa onfa obi anya hye bema no onfa obi anya hye me se me call abofo ye call e bronya nim me call ye na me de nkwala no ko to school me de nkwala ni to school me ankasa na me de me sister boame na me de nkwala ni to school e de nkwala ni to school na wachi tam na ketwan dia wanya CCS no ase ma wabre ma me mfreda ma lela mfreda no ni enka nkyere se o dia to school ntira won fasikam mra o frɛ ne papa na o se da ma dia to school mo ma yesika ni emfa nko school ya o se nyam na dem to school ntira mo ma me na dem to school mo nka nkyere no o mam sika na mo mfa nko school na me je phone me se nyankopon wo ho me hwe mu enso so mpa ma hwe nkwala ne saa afiri bronya bresa bepem sa mire ne tazi na anu ya be exams ye na o stand mu 70 cedi so mo mfanya dey on fan ko to ya exams fee say no dey so ofre mu so mo mra no ho ntira no mo fan ko o ye adwuma be odo onu de kua adwuma na no ye odo mo edo aburu e wo kolongo ho kolongo ho anti atie for mesremo esi asem e wo yanim hanne eni se adiza se ne mano ba ko 8 ba ko 6 ba ko 1 year 4 months ni kunu so obeku no na busuanfo se so obetena ho me aba abefa ufuru dia tena ho eno onu ahunu sa aware no emwa no endi se wa firi ni kunu ne nkyɛn ɔne na gyae aba betena ne sister nkyɛn wa abofo emutwe be ma ne se so ɔne magya de ama ye ho ade enti fa me mabrebe sai na bia eno ɔde mpanyimfo no 8 years and 6 years akwa be ma ne se ɔnte ase aka ne baba akɔ na aka ne nso wo afeko abosome 9 ɔgye saa ketwa wi de aka ho ti oba na ba se yetu ne fo ka kyerɛ ne se ɔmfa afeko abosome 9 akwada no enkonkoma be ma na ɔde ne bɛkɔ na emom se yeka se dabi akwada afeko abosome 9 de yemfa ne ma be ma enu nso obehunu de obeye enu ntina ena awie yi waba yedim hai enti mi busam o wodi mfie nwatwe ni mfie nsia kɔ ofre kura peso ne nkwara ne kasa ayeso obo kopepe 8 years 6 years respectively enkwala mienu yi kwa kopepe na afeko bosome 9 no se yede ne kwa eyede en ne bisi eno ya asembisa mabedwafo beba ensembisa kwan mu na mama won mu abusa na mabusa mu atiefo amutie na mo hwe yen se anyanyambia afeko abosome 9 papa no yentu awura yi fo se onfa no nkoma papa na ezembi nso hawo ebe ma no yede ani oyemampulisi ni na wo ye wangara ni be ma no ye mampulisi wangara kwan be na afa asudisi abe ma no wa free french aba betna kolongo ene ye den ayi de meka si mihia no kuro enkaye side ede kwan finfin honom na mihia no akura biase na saatam no na galamse aba ho wati kuro bi din se kotokuom a mate ofiri kotokuom na wokɔ akonche mate honom na mehunu no na wo koye galamse ni bi na mete maame bi nkyɛn wɔ honom esua adwuma ensua adwuma na mete maame ne nkyɛn eye den ye aduane ton one maame ne ye aduane ton honom na mehunu no ho de wansi mepɛ na meme san ba mabusiafo ho kolongo honom no ya wono nso so abegye asase ne wɔ kolongo honom na wo besi mepɛ na saa tam no saa akura na se ho no
baabi a na wo se ho kra ye hen kotokuom ho no na oye dan na wo kotokuom ho na ho so no oti kokon hweso no oti kokon hweso na ho no wanse ope na ne wonya hye o se wo ba akolongo no no nzu di wachi ba obi sa ha de ne me ba be pe wo ha enya sa na te Asem kolongo asem se wo mfie sai me 30 years de manya abro 30 years de wanya abro e na be ma ne nso e ono de obebro obenya 40 years obenya 40 years be ma na udi nkan ne wo ba panyin no sa be ma no we oho ono nso so wo baby any side ho o baby any side na sa oba ne nso we o ne papa nchen no no ye de na ono ni jaye nsem pi papa o na wo yeti a be ma na be ma ne yeti a o ono de ho de ye de ho de ya hunu de bae yankasa ne titi yentem na wo de hunu bra suli tola enti na o ma ono ni eche ye numpo eche ansa eche benya ti se mfie numa na ansa na mde hia bra suli enti se bra suli waja no embo awo oba bi apede e bebo ano enti so yo oba na ode be ma ti se bi akwadwomo na ode na ko fie e de na kwa akochia o maame e no papa ye che wo ba ne tena si busa wo se na obetumi ahwe ode obetumi ahwe ode enti we ya sebe onhwe no ono ye adwuma sika ba umfi no utumi bro no kaniti de hwehwe dem emaniti ho no tisi watumi ayesei na okase meku dia na niti kura watumi ahonho no na sa okase meku na mekumi ho ana meku ni makọ akodem medem a eyeyeye ya mepia sebe adwumone na aba utrim akwala yi nso odefo ade tia wangara ni akwada tia oba makọ wangara mem Dabi. Eni am ya ye bebre wo ho amenko yo Na amanfo se wo che. Se wo che. Wo mo se meche. Why mo na kasa? Why mo? Bubo wondi na mintie. Se wo firi kai eze wanya sei. Wabo. Akra. Untumi mo wo mu din. Anyi so ya na ma hin kan yi sasebe no. Se wo che. Se sa na omo keka se wo kai ye nyina. Obo jai mekọ wangara nso. Wantranto. Audio General Secretary do to asano. Wangara nso mekọ. Na ewurai. papa Send ya wuti wei. Wo free be ma ne nchen ya che. ne sulana me busumi du by no manya afe me firi ho no Aka busumi mienu na wanya afe. Enu mponie. Na je se na wo ne nchen ne de na nye o. Asemo. Na nye. Wo ne nchen no na nye. Na nye kura. Ye eni esese na ni aba no ho so wo se pe na ade. Na te ase na kotena na hwe o mai. Me di nkwala na chi a meji waja nkwala no. Okay. Oba ode na ape so obisa Adiza for so numu onimu aduane ye. Wo mo nkwan papa Adiza for edin Adiza no. Adiza. Se o mampa nimfo no nyina wo mo papa wo. Ba kope. Se ba kopa na ye panyini ono wo baby ani sai. E na we mienu nso. Mienu na ye panyimfo. Ya be oni sule ne nchen no. Mienu na ye panyimfo. E na mienu no wo sule nchen sisi a. E na se na wo nchen. Ba ko ya. E no na sule san apa age no. Na o de ne manu a e de na be ye. Se ebi kura won ho dada adu e kan ho a se no aye free. Se we de so wo sha papa. We podium de ne kan ho a minti minda. Nkwala omukọ ni de enye ti se eye mede o. Me pa de wo ye no. Obeka se nkwala ni mpo enye me ba. Na anu ofre me ho ne ma no wo hia. Sa na me se nkwala no eye wo nko anma. Sa na me bisa no. Enti
akwadaa ni hwani nti na won pese wode no ebe ma no nyesa ndi senka wanyini dia anka wode no ebe ma no papa sidi owo ye ne ho ntia no obeka se ma sidi obesi akasa no obeka se nkwala ne mpo nya wo ma ndi se dia be pa ene hawa ntia ma wa ba hei wo haw pa me haw se akwala me bla mo se me mfa ne man koma no odi omudi kan kire me se me mfa mpanyifo ne nkoma no me bla penyin kan kire me se me mfa mpanyifo ne nkoma no e na ade akoma no me di akoma no se sia onso so san kan kire me se me mfa ketwa ne nkoka no eno na me nti ase no ketwa no nso so onduru se metwa no ontwa anofo debi ana o se fa ne bre me mfa ne nkoma no ya na se wa ma ska wa betima hwe akwala no akwala ketwa no se mpanyimfo ne wo hompo ne wonfa sika ma jiso ono ankasa no kuma pe meka se be ko ho akabusu mi mienu na manya afe Jesus bla sule na ankasa no kuma pe se obema nkwala ne sika memi ntimi mfire no nka nkire se bla mam sika se ne yemfa nya aduane ye bedidi o ye beye de emfa no ho entiwe no se wa amfa na nkoma na wa obetimi ahwe wa mehwe no wa ma usika wa ma misika mehwe no wa obetimi ahwe wa mehwe no mehwe akwala no ebrebe na hu se sule wasesa wokọ ware no mfiti ase de se na ye edrobrebe na hu se sule se ase ni ma nenye ade wase wine odi nkan wo wine no ene obro no ma ni dwane free ho beye kaya yo kumasi aha eso wasa akoe me se no mpanyimfo ka breye ansa na misa akoe kwa omo ka breye ansa na misa akoe de di ayempo no omo ka breye ansa na misa akoe na se owoe no onye wo ho ade osu di kan na wo no onye wo ho ade ni sa be nyina na nkoyi e na opene so e ma ne san be ye wo ho ade aware na na ye ofe ha ana aware na na ohia nyati sa awale nipa penyini be ka asem no andi na no so a obeka so wummu no enu ntira nye sa ade a nyati se awale na awale sa tam ne se na mo kuma ayi abu akwa ye madwuma ena papa ne pa ma cho se me mbese ne kwotena nkwala no ho si de nkwala ni ntina nkwala no obekọ nkwala ne posuko papa ne wo mba fie ntem nkwala ne posuko ba ombe ba betena manfo nchensa no mu ye omu yakayaka de sa papa penyinim kasa kire me sa enu ntira na me call na se si a still nkwala ni ntira de na won san ko da bi we de me nko ma ne nkumi ndesi a oba no di dwato aba se oba be wawa obesom se papa odi betu ye nim se de ye mrem na wone ne ntena na mo hwa nkwada no a baby a wo hye no obi anhye ho se obesera me de so no opema kokumi no afa ne ma sa na me na mukuro mu amamre no se mo ya ede na wo oba no wo be ya ansa na aware nagu sa wo so wo mpebie wa se wa ye ho ade o se ne niam wo ana mama mre no se na se oba sisi a wo so wo nware bi ode na wo se wo ye na afa de e kire se awade no agu se ni sadachi na obetua ma no na watua se ni sadachi minyantua e na se ni wunyai no minya ni salasi ni esense na otua 2 million nka eno kwa de anka menya enti wutua sa o se ya kan se sadach enti wutua sa sadach 2 million na eno ano no ni asem ani obo na ade na ungutua e wangra metumi akopa ade na ungutua e dabi ujaya na etua sa o ujaya na etua wono ana ka sadach ne de ye de be ma ni tua ye na obekọ akotua o se de be ma ni tua ye na obekọ tua ma na se nya no nko a na otua ade ne de ye wo ho ade se eniama de wato ama me se enu nko a ye de ye ngi kasegu ade ni ye ngi hwe enu nko a ne ye monye na ntwie ye ngi ko agobe ye de ye ngi hwe monye friends ai ye ngi hwe na no yi fo die grisi fo die se eno kura se obekọ be mpre nan okwa ukuta confirm ne ko ne ade opa o se benye so eno ma de waje o on fama no asa ko bi o eni omo de ne ye se ne kura ne boaye de no ukuta be 500 ya o betumi aye sada ade bi tobo obo akura sa doctor hyper plus wa ha we doctor betumi sponsor betumi akọware 5 straight
200 there be say do matutum amatutum yentum de obenya bia oba wani awu no de yenye de wa ezi atutu ke do mo atutum na so ya che otu ya ye bie say enti ada na ne ya wo so nkotua asa da chi o se bibi sa no na ho fa ne wo se duru ho se ye betua mede na de be man se ne oda so ye ne yire nye ne yire ade enti na onye ne yire se wontua ai enti wo ye ne yire se me ye ne yire se duru ho metua na ade am enti wo te se bi abema foforo ba be ware wa na waje akwa akotua na bi me ankasa metima tua so metima so abusuafo no so mpene so se kutua se ja abema no so mo mpene se me na meteme ja ho me na meteme ja ho na me hu si de ehhehye me oya okay akoraye fedase afana katua nuze wakosia twi wo kolongo me ka na obi akwa wo ne friend mboni na ke ya wo ne hade ani obo ma force wa che ne kolongo ka emfa onso try hwese be fa ya go ze ne ketra ma no o be fa ba wo dia onso try jimma no ne hwese be fa ya se nchiro kolongo ka se ko kolo kono ro no dia ba ko me chiche mo ma o de atoto breko okay etiefo Adiza na sebnie ya kwa me ma me hwe dia onso you akra me da se me nchi etiefo bi mo ma jibra mu tie nyina Adiza papa me fa chok aya kasa buwe ni why yo papa o brothers na mo say fa o man ko ma ukunu no omo yere mo omo yere pa omo ma omo ma no we omo wo mu nchen sa ena mo se fa o de no ko ma o sa na ukunu sule waba se waba ba gine salat no waba oba bisa se fa na de blender omba me bisa me na de ekoso nyina wabo na busuafo amane de ekoso nyina mabusuafo no wo busuafo no na busuafo omunim bibia na de na mo ya fa ho obi anya ehwe mfa ho ono de me ne ba ma ne tena ya me hunu na busia ono papa panyini bi papa ne yabusanga ni ono na wafa na agina ti se ni bibia so ono na busia ni ampa papa ni soso no papa no wa ye papa no papa ni suro papa ni ntimi ka no kora nkyere blasule no enti se sie de tema wo betua o saraki o sarati no na busuafo be na di na chia na papa na ode ne bai papa na di na nimu ye bibia papa busanga ni na di na nimu ye bibia papa na akwagyina ho te se ne papa e wa ha sei ono de na busiani ne nua ne bla ba akopɛ e na wo kolongo ho no me papa na gina na nimu papa busanga ni na gina mu ye bibia ma no ono na akwagyina ne te se ne papa enene papa ni suro no omuntime obi antimi ka no kora nkyere no babia sule ti sesia e wo kolongo ho yi babia wo hye ne sesia one nkura no wo no e ya kura dan ba akopɛ ne si wo na se e ya kura dan ba akopɛ ono ankasa akotina mu dan ba akopɛ emben bia akura dan ba akopɛ ene hye ho ono nko an hye ho ho na no ode o hye ho na ni ete obu ma oti hunu ye no ade ti ma police for anchi no okuna Asem o me achi ne sei Asem nko miss obu na obu o si uti ahono no wa ma police for anchi no nyeshe afi wasaka se obeku ene so abo police for amane me se be kobo police for amane a o me bla panyini one de o kan kiram se min ko report no me bla ankasa me bla de me bla dauda o se me njai ono ne se me koka me bona mane se me de ne ko de bia o se me njai adenti me nim usisi se obra no osuro na konta na osuro no me bla de osuro na konta no se senti me se bla no na Asem odeni ntira obi asuro ne papa de o gina muti se ne papa mpo no mere bi misika ko dini ho me kan kire papa no se misika 5 million akodi be ma no ho on kan kire se on fa misika man papa no se wono de waka bre bebi a mepa bia me mfa ni nko na no ya me di nkwara ni ko e benada no saada na nyimire e na odi sika ni ko ma me bla 5 million se ya wo se wo betumi ahwe akola no adwuma be na oye me pa na midi dear pa me ne ma me bi tutunam
metimi ko nsu pa no pa na ebotre a na me de nam no kwa chini me ko ba no wa mark me 50 cedi ebi 40 cedi eno ana meye ko ha kra ne kakra arofo ye kwa homa ne so ye ne bra sule ko kasa opanyi sule ma ha ya titan me hoye wonso ya minado okay ye wo OTEC FM efia ha ewura bi a ye frɛ no Adiza waba ye nim ha unim ewura bi saa okay abaya yi kyerɛ so ɔne wa womamu miensa ɔpanyini awade animu de ɔsɛ de na fam enti sese wɔ no wafiri ufie sɛ ontumi nware bio na ɔkɔ no ɔde enkwada ni nyina di na chi kɔe ɛna wode asi ne so sɛ wohia woma enkwada no ba ko wonfie nwatwe ba ko wonfie nsia ɔde wɔnom abegya mo aba abefa nkwada no ba ko afei na wanya afe ɛne abosome nan a wotua nufua no wose kyenkyere nkyea saa kwada ketwa ne nso o san gina ka ho enti no aba yanim ha na wɔkan de wɔka no yentumi ntie ɔno nko ane de no ne mfa nya asɛm enti ne afrɛ wabusa wo sɛ anyanyam bia bibi saa koso na koso a eyedie ntia ɛdeɛn na aba sule dama no ase dama bisa me sa asɛm wi dedi kan sɛ deɛ ɔkan o sɛ menene ntem aware gya ya ba OTEC 102.9 menene sɛ aware gya ya ba menene menyan di tumi sɛ menene ntem aware gya ya ba ɛne sɛ o wala oba ana o akwa de bɛma mbɔ na bɛka sɛ magya wo ma no ntumi ka sɛ wagya bɛma na wogya bɛma na sɛ deɛ ne sɛ wo yɛ nka hɔ Islam som so wogya ɔba ɔbɛma mpani bi ma ɛkɔ wo fa lefi ne sadak ɛkɔma no na magya atum sɛ ampa awale no magyae wɔgyina baabi yɛ na ayeforɔ ɔnam ne baabi a memfa ho saa no ma no menhu yɛ yɛmfa no hɔ no so nto nkyɛn hɔ de ma pɔnkye awi ɔde ka de mi kɔ friends and FM foforo first boy say me hwɛ me ma ana me sa ana mo frɛ me to mo frɛ me na mo ka sɛ me hwɛ me ba sɛ den tina me sɛ me hwɛ me ma okola no me ne di ka tina first one na me nye ne ho ade me ne tina mfiensia na echi na oti ne ho a o se e friend sɛ me nye ne ho ade nti obi e ho na odi matem be ma de fude pe wo so da wo so nyo ba ho ade ana mankata nti esa ko ba se ende ise wo ye ho ade na obetena hwe nkwala abaye ho ade bitan se mi so busha for 3 weeks pe ana mbaye no ho ade ana oba fi na me no wote no saa tam na wo ko abra me ne nyanye ho ade na wo ko e wo ko no di panyin no ne tituwa no e ko e bisan se people say krimam o tan for number 1 Mumbisa ne sa question no ansa na me to me sem so a so ho de a o si embusa ne sesai se ikirima akwala na ifra na ikirima no de o ne sisi no de o di nechi no so o twa no for wo hwan ho o de to aso kire wase mu wie a me o ko ye no kitwa no the same thing ona wo to akwala no ma me ana me jima de me hwe no fi miinu ene busum num ana osa ba asitena mbi ana mankasa ana mejiwo awale na msemempel ana mama me kan ana me mankasa fi na mbe ye okwade ana obai so wa ba tena na wasa wo bi nyinse me nyina okita nyina ana me ntina ana me beko giso ba foforo na bebe wo ama na ampara nso a bio se de na na monto so ye na oye no ma enye me se bo so tentem tie na pese me twitwo so efra bu siafo na gaja de mo di hie ne si ye no e se di hie ne akabom na wale ya wale Asambebadabi siafo bi to ho na mo ne ko afon ba e benada e se ya busumedu that was 14th na si Monday se mbo calculation mo ne ko afon ba wa sisa no ana me fra ne bla penyin bi zaje oba na sisa no ma wa ba fio na o se an ana me fra papa na odi anim ko ja wade ne bla sin oba na sisa no mo ona obi za me na akwa na me se na me ko afọ me ne nya kasa bia ono wa sọrọ kura kadua ni hia mama media me ko mafu me ba ya wa sisa no mako o se no mako nya na o da so ofio
Mammy, so in case a mamma so no bank is no money in free. Now that's what if you now what if you're not a big or two of you are? No one year any sign of Baby Yan. As I will be beyond if you be. I know my friend the brand, my papa friend the brand, I catch them. My friend would see so and son, no mamma, saying the one say, Obano, and thank you who be. I know my friend and the blank catches there. Now, what is our normal year that if you hear day? I know stand no more coy. I know coffee or coy. It can be dear, me fan. It's all coin, I say, David. The corner all corner there. When they inform me and I know me detaching in time, if your mother 2 years, 5 months. No one pro much a coin. For my dear Bram, Omoko school. For my dear Bram, no more Bushun Coast, who never fit to one o'clock. Until me, I can the best my dear Mawadi and Mahet to one. And I say, Copin Tama, the bush of over here and say, Becca, one in Masan and Yak. What's in the game? Well, I know a mini bush of Better Mansion. That's our dear. And I may give me free in Seminole. The same sense come on with you. And I pay the Bruce one or the call. That's some little. I'm a friend. Tired in a media on the board, and I'm saying, Minja, my secretary. Obana so kwa no so ye ntena bushia fo fi anka asam na ye de na me ba woro so beka asam me ko jo obana wo bushia mu ye mamre wo bushia mu na de maame nye wa so na ye wa lo obana nti wonti me fra ma ho no se me mbra ho ona mo ti ase ona mo ka che obana se ende ko na wo no bushia fo no ko kasa ona mo bisa me se wa ke yemfa awale no ntwin ya na nkwala no ho asam na me se awale no ho na be gina nkwala no ho na muntu ye nka awale no se ye ka nkwala ho asam nkwala no ja ko no se me na me hwamade nti ye ko ka awale na se na anjina ni aka nkwala no ho asam nke ka nkwala no se na se bia o mbe info mi na o meti na be ma ne hwe na ade fo mo ma mo kitwa no so dia se kitwa na be ka so so a na ye hye oba ne tam eduru se ya mba be gi me ba kakra mbe nya hwe nkwala pe info no minya ebi kwansi bi de kira na me ye kakra dia ma da hwe kitwa na ma hu se awale no ye ntem ebi ni ho bi mba me ba na me hwe onyina na o di ma ya bre ebi ni ho bi ebi ni ho sa ona mo ti ase se sa dia oba ne sambra ne ne bushafo no ntase ne nka ye kana de be sibia no mo so ono sa ba he no wati tu pa so an no sa ko e ko ka je woro de so ne se ye yem pese bet na asam no ana se yem pese bet na asam so no mo fra me papa ka kire me se na mo fra me ma fa me ko na de be tu no enten papa nto mo fra me ti papa na papa ka kire se nya sa na ye ka asam oba ne ba ya na se yem bet na nka asam no nya wo na wo di wo pe ko e ko awale so bu hye wo na atena ase na ye nhihye ana ye fra ye di kwa ma be ma nti sa bu hye no wo be hu blood no ka kire blood se we dey asam no ko say you know mo say ni ti nti no me pese ne ba be ma na so say wan hu nkwala no gina wan hu ne ma no nti o hwe o mo nti nti say wa ja nkwala na abom pese mo frem no yan nyina antena ne nka asam ne hu ba bia na ko ne kuntompo da ne hu na mo to ne hu kwa ba fa so a o hwe nkwala no ono so ba ya wa be wa free ne blood mo acha be se me papa da say o ba kwa na papa ya da ka te so no be se ne da say ne ye wada na fia da yan be tena ho ka ta na papa say me yesumani be ma na busuafo no ye be ma na busuafo sumanfo nti no menti ne ye den enfa me pe enko ense bi ba be ka ta wo ba ye kura se kura me ho fa me de ono so di machi ka dance ni ne ho no me mbo na mane me kan se be ma busuafo nti mbere na magina na kina nko afie da se omomra ne be tena ho ka ta kana ono no ba be ka kira ne bra ne sa dia onko hu no kunu busuafo no no mo peda ne nyina obia sore okodi ne pa ne peda bi ne ntase wo fra abofo no ba ya wo pese ka de chin fie da na yan ka so na wo sansan chiko abofo ono no se me papa se ono wo so ntimi sa ana wo sansan wa chiko e wona ntentam ana me se me hia nkwala na hwe o mani ana wo di nkwala ne sa ba wo beduru ha no ana mbisa se wo di nkwala ne ko no ma ja nkwala na abowana ana wo di nkwala ne ko ya wo di me ko wuro du so ende ne tintin te ganya na panyimfo no mo wa na pakiti wa no ko kakra me nyama ono no wo si hini ha de bia wo betina ana nkwala ne betina ana msisi ya wodi nkwala ne so kodi a mmeka no wansi na mesa no tusi be fa hwe nkwala ana ho ntem didie waka nu mi sem nyina ho de pata duabɔ ho asem nyina agu ke ma hwe nkwala na me yisika ma oba afofra enu mi nyame ana msisi ende ke nda ne nya wo no obisafo ese mi wi awo mi fra wo fra mi nsen so koye no busafo ne bia ni ho so wa fra me ka kire mi se abrantie wo ye se anaso ka se na ma ye di hye ne ba fa no koye 9 months e ko 10 months e ko 11 months ne ko ye ko ọba ne se o sori a o si ube kuno ukunu na ukoko demu a ope anase ube kuno na wase kune ho baabi a monso mo hye e wo konongo hono no osuro wa hwe yenso a wo nso betumi akuna ampa saa no oka enu nti no so wadwane afrifie ho wo so nya na ube kuno se dwane no nya onyo na dwane yo
Oh, Monsan Freno, mame. Monsan Freno. Adofo Sule ena yenya no. Ono na yane ne bonko bo nti ono kra no oso onim botaye nti e ma oba yi free fie ho osi onim botaye nti a e ma oba no miano mesra miano Sule enti die nti a oba ne se ma ni free fie ho se onware ubiew eni se wo unya na ubeku no because waka se ubeku na kodam ana ubeku no na nso aku hu bi ada na wo yes ah mpacho o se wono no Germany nti na me se beku na na se ono te won chen no wo ne kasa bi a wo se ubeku na kodam ana se ubeku no na nso aku ho enu nti na ma ni free fie ono okay ai ya friend say mo mbisa ne se ono no ye den na kum ne sam ne ko pie no mo mbisa no se ekum kwa na waka se ubeku no waka mo mbisa no ono di ono ka kire me na me di busa ono waka se ubeku no mbisa ne se wo ye ba ma ne den na o se ubeku enti waka se ubeku no mo mbisa no kum ne hwan na di kan di bai ono edi kan di kum ne treke mi ana me ka kire busuafo se man sra mo di hie ne ye na mo to odi me fa na ye wo ho asem o da kure ye da bo no me no ba no so ye ntime nko me make ma ka kire se be bu na ma me ho atom no me bu no so a obetima wu enti satan ne beka se makum nipa ada se mbekwa ko de ma na se me so bekum ho preko na se ma san me mpantie satan na me kan na du so yo mani o man kan hwi na da bia ta complain na me so de ma mo se mo am pre ka asem no me hu ne gina bra ana mo to ba na de me to no enya papa kwan so e se ene sen ye no de na ye wachiri wade wo ne ba ma na tena ne mpena na mo twin wo we na me wo di akwala ne ba ye man ka se me hwe akwala no by abaya na one city kura be di mi se ma ji se me tia neta o di one city kura hwe mi am ba ji se me tia neta ana me ka kire ne se akwala na wo di ba nyuma ba ya me no na be bere hwe akwala no nti wo kra me se wo hwe na akwala na nyine du kwentenso ba wo na wo fo be hwe akwala na ana wo kra me na wo kra papa ana papa ka kire se wo bushafo no o kunu no bushafo mo wo tiri wade nti so ko na wo kunu dada no ma wo sika ya hwe yie na fa sika ne be dufi wo ko ya no watie de papa kan no wo sori ko ya na be ma na ma 10 million se gitu nkwala hu no ma want man kai se bia ya ka foto we se kira wo sori ba ku ma se wa ya to phone wa ya to nkwan hu no ma de ba wo ba be nkwan na ma hwan bisa ne se ma fra pia mo ma kira ne bia be ma wo sisi am ne wo kasai ma fra ne nua be me ne be kina ho se me yayi o me papa kuma fra me no am yayi ho ma mere ama me no no ba no ho nyina e ho toye nti ka me nda no ngunu su no ko wu ana ka me pe ne bo ne ko so a ka me ye din na madana gunu su na ko wu na no su ye na ma fra busuafo ne se na mu nua ba no sitie number 1 dey asema ye me yan kasa me kasa asem ne pie ne se number 1 wo se me oboko ma fo ma gi se me tioka man kasa me se enko ma fo mbi na me gaye ma fa ba me madam so yire se on be bo ma djuma madam so yire ba ye no wan wa dua na wa ma no ono no no fa ba yire si jaso mo mbisa no wa tan ba yire ne dansa nyina ko tuo gubo ala ono ti wona me kasa no me papa wo ho di dansa nye se bia obi si de to so biem wa ko ji sa tika na dia ba eye wo ho asam na wo de otu hana mo ma bossa bushafo no nyina ma ne sa ansa bula me bosso nyina ma ka kira bushafo no bisa ka bushani ba na ebe pie na na o kina so ye betina ka bisa oba no se okay Sule okay mi enya ni sei enkwala no mienu 8 years ni 6 years no o ma be ka wonsa okay wanya kan kwala no wasem no nyina ne se mo mbisa ono no maame ne se ne tena bere wa hemfa ne tena bre sesei tra bene oni debiti oba no kwa ani atu no sapala tiko no ka so minti jinu no akwala medical tobo Sule dia mimi busa ne se enkwala no 8 years ani 6 years sese wo mo ho na waka kire oba yi se 1 year 4 months no onfa ono nso meka ho ana maka kire no dia ma meka kire ne se shakola kitu we wo no o kita na o ka so o swa onti mamna sa 8 years ne 6 years na o ka ho asem so o dia breme ka nkwala na na kita akwala no no odi na mekwa echi odi na mhwim anopa disa nwumre no baba fi sa akwala no okola onu ma wo so ntimi enfa ne mame no na sa akwala no tama o baba fi o baba no akwala no de yale na be akwala number 1 no akwala kitu we utimi ko chi na wati kipu gali e dia tu nkwala mi ensam so omundi akwala ni di gali man yem tu wo sa from ka je se mi sense no akwala ni yem tu
Why na ball sa man ye we nyina Huh? Why na ball sa man ye we nyina Say friend is saying people galen dem me ban kan be ban ka kire me Oba na ka kire o by Obana ya akwala ne yemu tuni de ma me na nkasa na ka kire me sa akwala ne yemu tu de say de me pese mi hunu ne say empanyimfo mienu ne de ode wo ma brew enti ketewa na wo wa afeko abosome nan no eno de akwada ni sua enti ode akwada de brew a enye yie ma de we na ya de adi kan yana na de di kai ansa ketewa ne sa no the 79 no ba ko no kwa me ho na obetwa anofo ode ne brew ono ode ne brew busa no one mi busa wasema ye aja busa no no eye wo de na mi busa me se wo de ne brewa na wo di brewa mi hwe no eno na akwala ne wo sei akwala no no nye 2 years no ye 1.5 year na ata 1 year 6 months eno nso ni nya ntokwa no obedane akwala ne to so me go si no makoe eno oja asa akwala ne ma ho no makoe ja akwala ne ma me na me gi one penyini ni nyina gina so na me ka se me hwe o 2 years 5 months anka no sha ba wale Adiza papa oba osi efra kriban se Krima odi sai na akoja ne de ma ba ma no akwala no no anya mfie mienu ansa no obe tatam no na metone ma wokolongo dwom na akwala no ono ane de abufuo be fa akwala no e de kɔ no ho wa akurase satam no na me black na sie wa akurase na akwala na anya mfie mienu ono ane de bufuo be fa akwala no se me ne na agya ntira no wa be sisa ne ma ni mienu nyina de kɔ entinya wo na wo de kɔ ma no de akwala no kɔ me bla no betima di madanse minu aketoa minu akitoa de odumachi obetima di madanse otimi be fa ono ne ba minu akitoa ne ma ne nyina aka ho no de o ma akɔhya akura na ase otimi be fa o mu fiada no de o ma ba memenda etoda bia no de onkwala na ba kosiada enti sata mo na ekrima sua no nya na akoto ne twene be ma no akoto ne tukune so ope ama me mfa minu akitoa nim number ma na frɛ no manfa akwala bia nkoto ankone ne so ono ana eka na asem oboa okay uni made Master Sule sabe empanini a ewo fie no empanini se bi wo wiram de ewo wiram ne nso no ebi wo fie wo one awura yi ntem sane asoi sane wa na wo fra busua no ka ena de obaide ya me anhwe ya de betwa so die no sabe sesei oba no oni wo nkyɛn enkwada ne mienu adinkin aba wo nkyɛn ama aka baako ena eno nso ho asɛm ena sesei ya asɔre me pɛsɛ me ne wo ene Adiza ehia ewo OTEC FM ha ene na awotwe o ma sa akwan na aka kyerɛ me na mentie me da wano ase me de boni suronko edika di amao ta ase me na me boy FM din ba odika di me ko Israel FM antentam odi me ko Israel FM antentam o ma ka kire se what mastery bushia what master o stay no ma drifti na o se no ma ko na bushia man na ho anka ho asem be bi ni o tum de ko me pa cha wo me ni munim de ko so re me ko school se obinya asem number 1 ya ye de ne ka di ko police station number 1 se ko kan wa sa police station se fan ko court ye de ko court ne ko kan de bobo na se fan ko jail how many times na 3 times ye wa do ba na wi tawa ba bushia fo se o mun kan ho asem na o mu chi o ba na ko ye ntina ho kan ho asem ana wo tete for from bisa matam na m ka chi no se awale no asem no na be man kwala na asem to ye gina be nti se me fra awale no asem tobo ma men kra wade bi be ba senti na odi nkan ka se wo nko school da sebe me nso me nko school te se wa na emom sa adwuma we ya me ye ma ye mfie aduonu ne akiri 20 years plus enti me wo experience e wo sa adwuma we mu ye ne sebe emranimfo ene nante awade ejina ne ho so sa asem eba awade mu a enkwada affect enkwada aware asem nko ene nkwada asem nko for instance oni awura yi asem yi ma ware asem no gina baabi soronko ena se nkwala ne wo ba ne ho nso a eno nso na sem gina ne baabi nso soronko se obehwe wo ma it has nothing to do with aware se obehwe wo ma eni aware no eni twaka bia se aware nti
me hwe me ma na sebe emra no agyaw entina me to nsa afrɛ wo sɛ ene na awotwe sɛ wo ma saa kwan na me pɛsɛ me ne wo ani adiza ehia ewu tekefema entina me to sempa ma wo no entu sempa enso na me de kaka kyerɛ me de bonus bo suro ko dia ma wo sɛ pati wo me yere ajai ojinema obi na yere ti awale ti awojinema obi na yere ti awale ti abema na ka so oji wo ma na je wo be ma no no hu de wo nti afrɛ ne sɛ adentina asɛm ne ba ya yen ka awale ho asɛm ye kɔka nkwana ho asɛm sule dabi wunyi masɛm na me busaw na no menka hwe ɛyɛ asɛm na me busaw ɛna mato sɛmpa de ama wo enti yi me sɛmpa na no ɛyɛ meba ana me ma na mate me ho ase na ma hunu de me yato aso asɛm kekere ne sɛ nyame na me di enim ko gye oba no wale ana de wo no so sɛ bushia no mo pa ya ntra bushia no ka wale mo na ko be di sɛ oba no so wo mpɛw bio ɔso mpɛw wo wunya na wo beku no ɔso wo watumi abie wa no aka sɛ wo beku na kwa akodama na wo beku aku ho na ba bi a mo hye no wunya ne nso a wo beku na mpa enti wo pa de ɔmma wa ware ase bio enti me pese bi hu sɛ no awade ne na nkyɛn ne bra akro na wo ka no sɛbe oyɛ nipa sɛ me frɛ wo na man frɛ saa ne bra ne nso anka ho a sɛbe me nso manka sɛ de yɛ ka asɛm no yie enti nka wo bra no me a me frɛ no fa wo papa na wodi animu na wo ka no na ye nyina ye nhia mpani na ewo fie no ebi wo wiram enti na me bu saa bende ma wo no enti wo beba wo de tobo wo beba ma me hu se meba ana wo ma na me nteme ho ase beba asafa ko nyina na me ntim mo ntate ne se adenti no ba ya man di kan point awale nten wo bledet no omo ka asem no ma ne ko si sen na ko yi ano na ma frɛ ne bu na bra ya wo kai bra yi me se me frɛ bra ya ba ha enti wo beba tobo the question is wo beba ana wo ma me ntime ho ase me question ni na say yen tina bushi of yen ka kam na member ho no okay ene de emra no esese di ewa akwala mfie nan no me pese me nso me kasi wanim twan se akoda wanya afeko ene abosome nan ya wo bonufu ano wo be ma untumi nkasa obete no empo 8 years ni 6 years ne kura no omo ye ma wo be ma wo ye dan na utumi tete enkwada ma ya emeye enti wo de se wo se wo ma enkwada na asem no ne ye ka sa enkwada asem no ye nim ba bi a ye de befa bye bye mo bre o mo bre papa mo bre ay mo bre o oh adiza wa bro na wo be ma na udidi na tem nyina dome no sana na wo ye bio sa de no frɛ me bronya meka se Easter ai me se na udidi na tem dome ni nyina me dome no Easter mre ene o frɛ me se me mfa nkwala ne mra mbe kyerɛ no na me de nkwala ne koye me de nkwala ne ko duru akora ho no sa na me se blasule me de nkwala na aba omunie sa na obusa me se me na me de ne call baby ni sa na me se blasule wonti ase wa askire wo ma me kankyira se fam 5 million mama wo so wo mfa mama hwan wo kankyira me se me kofa be ma foforo a so onja ma awale me kofa be ma foforo a ene wo ka asem bi se sa na me se wo so wo nhye nkwala no wo so wo nhye nkwala no so wo ko yisika ma be oba foforo a nyame ntua wo ka sa na me ka ye me ndome no okay atie for edinio Eden, frankly speaking, Eden. He ono yirinya problem ewa awari mu aho. Na oda sokra da so pewa de a. De ese so ye ne so yire ho kra hwe ma mo. Eno no e convince oba no mo. E mema bibiri nim. Sa sule ne kasa ye tintin nyina no oda so pega ewe yo. Oda so pe no. Ne shishi a wo ye gede ni ade nyina no oda so pega ewe. Ofuma wafum mimi wa meba sa meba no bidinkai wo nansa na meba behu ama wo aware me enti se makọ meba ne papa ho na wa ma me 10 million e ma menye ananka sika no menye na mensa mfa mra onadi
ama me nye sei mabɔ wa mane nti me ba ye no emu asɛm na abebusa me okɔɔyɛ me kɔɔyɛ so de siiye obi kura wo hɔ a wakɔgye a ɔde ba bɛhyɛ wo bɛ ma ne nsɛm obi nso wɔ hɔ no mo a wɔde didwa o si aba ya di didwa enti nka wo na wo nkɔdi bi na wo mu wabra akwada akoro no nso kura wa hwɛ ne bi da to de bia frankly speaking amamre ni ade ne bia ya cake mumyenyi ntonchene ayese sumu mra bi ebia ye ya cake wom munyi ntonchene enu na ekumu amamo keke kansam emi echeche mo ba hat no munyi ntonchene emra bia ye de ahyehye amamre sumu enom ni ade bia ye ya cake yenyi ntonchene yenyi ntonchene ade ya mra de manipa eye nipa ntini ya mra enti ehye nipa no chichirinchi kokre pui bi tini hye wan koda kitikiti bi eno na ye ofe anasa de yi de bia se ye suppress mo ma kan ma de hye wan koda kitikiti bi tisade sebe ma nya nipa ade sa nyoma we wo sumbi mu ene amamra bi mu a yenyi ntontwene obi ahu hia bi we de nadwene beba enu na ye ade yi nanso e kamya ye se ye obi no mu a ase mehu ma ye inferior ase wo mu enka nipa bi ho adai adai media jai na me mo srim bi adin edi asasem nie Medaf mami sanso na wasesa ojebre na uka me ho ne kokoshe video no eba yetie nua ba nkyiremu owo sanso ene yetie ni kun nso no so ne nkyiremu na abusua wodwen ho se yemfa abofra no emfa ma papa no emfa ne mfa ne nkwa na se yemfa abofra no wo maame ne ho no me mom de ka me nkwa de a enka abofra no enwo maame ho because akra ne so a ontwa no fo onu ba bia sempo onyin kakra mpo na papa no ba betene de a eno de entiase ewom akonya wo ho sa se obetumi aba betene but si ade a wontwa no fo ne de me nsusu ye ne se ye ma ne nwo maame ne ho no abusiafo wadwen kire awo fato comment section ho na komo ne muntumi nye de na me sure obo se update bi ato from ede fast story ho me ba be down me so be like video no wa share na fe nso subscribe aha emergency Ghana TV na akosia de pa ene medi da se na ye be sanso ede hyemu e wa ha bi makrawa na madawase